for aha eye efijasi preference ntunkunso a ofesi fijasi ekwa sima base nu na wodru ho no eho ene Nyansapo kasa mfunyini ya ba bedu sisi ya yene mo ebonkowe na wohwe sede na esi abodwabo ya na enye adeketwa ewo ha no Komfo baba ko a wo ha na okom asu a ye friend se kwawo wono ena sede afibia ebekwa wi ya wono ya amamre eni amane kakra da NANANOM ase eyi Appiah prefi eni ade no no eno enene egusu a ekoso ewa he oba ofri kom ye wontunkumso kurimu no eburu finhia bi okono ena wogina akomu a wode akomwa ebesi sambiri ya ene wotu ne puma anase na kunwa na wode ama ne nana ye fense NANADAKWA wono ena ese wotene se so a wobo adwuma wade wontunkumso ha no enti akomu de ebeka se ntunkumso ha no akyeye pa abrewa ni tiri nyina ayedwono fita ne nana no NANADAKWA eneyi otu no pomade ekura no won wotene nchen ya wobo adwuma wade ha no enwuma wodro won mo ye de edoso pa na abrewa yi abakwasem kakra Nyansapo kura yi chiri mu a ebra na wosua na wonyini bakakra no ena akomi hu nsanso tisi ne so ye ma moti abefa no kura kodi nwuram finhia bese enso a na ebusuan hwere na anu mu hu ne bia we eye kobiri Komfo enso ene wo wahabi ono so na abo mfitaa mu a wotintunkum so a wode nani wonyam ebeta NANADAKWA ene ne nanankasa echirinte na Komfo akese no mababa yeguso a yede ensem no fem a
Bosam, Ebenezer, NANANOM, Bosam, Appiah, Kwaku, Ebenezer, Hishabes and son said a manuguso American Abreway, Saturday Yakoda, Kodini Muleman, San Echi, a Motia Komfo, or Mefan, the Koya didn't buy, one more genie to move a sunuma, a common, what shall say a woman. You will say a Kwaku Bosam, and a Kwaku Bosam, a unitia, or bake Jabono, I say. Edomu na wode agiremu ede akomoa besinne tatemo na awo kra wosi du baabi na eden ma wode nya bie besinne a chese wode agiremu a eneye no no hunamu ayemre kakra nti no watu no poma na ode ama wono ankasa ne na ye fe ne se DARKWA na ono na sesi wono ekomo ewo honma asuukwa no enye asempeto a wono enti afe ne kwa wiese ya wono bodwa se dwabono na sese yehuse eguso a ekoso ewo ase ya na Kwaku Bosam abedu abrewa na wamane muso wanyiri pa ebire twa mu kura ye koye ne kodi nkomo no wo so wanya mfinchia no wo ha eni aduunu na ye samle die wotwam a wo ko animu pa ewo ne mfim danso otumi sori jan ne namro so ma wose ne bosom bakura na otumi kom tisi dwomsa se de mrante ne ye ne pepepe wono no na Kwaku Bosam edi nkita ho ewo honoma chese efe akono yi pa se wo ne se de nimfie akwa kodu nanso wadaso ewa ahoden ewa akono mu a na obisa nse na wan kasa pa na de ani osumasem a sumasem eya abrabo konkono ahama eno na amenne wadaso gina na mu osu bebi sabe.
esi na yese eno tunkumso ebe fidiase Kwaku Bosam ena waba betena se no wanya agina konwa awie na ade na ne nesi sukura no na memienu ahihye animu a kyese onye nipa keto asa o baba mbo edi na chi ene ade so enye aseketo a kofi Bosam waba betena se nana Abass no Komfo Abass wo mo nse akomtade na na se ayi aya na ni huna ye de pa na so we Komfo Abass no wono ena waba beduru no black power no ena waba beduru a wabo ni kintemu a wo echiacha na de akono se wono ba omo yiye ni se ya be nsu beduru ba bibo se ne yi toma na gu ba bi na afi wono matie sima sa womo ne ma no na ne na chese suman na ba wonu edi ehimudi asa wo hon menya aseketo a sabiu akonfo ya ade ma ne ye fe e ma ne ya akono ade ba akwa mi hunu wa kristofo no se won se konfo bodwase ya akonfo bokroma nyina santimantem ha no nyina etu kodi ba akwa chi no aye na aye fefefe saa na enyi mehunu ha ekwa sanse hwe na nadakwa ayi ene entrowa aye wo so edidi black power chi mu mi nti gakra
ayawura nana Kwaku bonsam sabia buru sabia nyado asante man nyina bosom kasia asante eda no ye twere no yeso no wodi na he ana yaba no nchane no betwetwe nkomo wo adwamu ya edwa abadem enne afiaso ekwa wieye yawura musia mo prefra asante man ekoto agu amaye eho bo atesen na asante man ehia mo afa yo said you don't team na Kwaku bonsaka the get authentic man nyina wo so be ka be ya tie say na opinta wo komi ana wo che na fa ye nyina ba we ya fa che kasia etwa afere to a de sra kwa ho sra penya buanya ene nkwa atenteren nyansa ne humu e de ama asanteman se de be anka mumu ene sebe kro ye ebeba asantemam na musuo mati umpicha nyina abekọ na sebe asantema be pani frefra ebize kasa asante so yie pa enso ene ye akofo nyina ye da a kyerese akofo ye be kyerese yes sebe asante ye obi kyere na sebe we dwemasi a ene ma ekosoro enya asenketwa eye akofo abana akofo titina wanfo ana aba sei a sebe ebi kyere be kyeye nanso nana Kwaku musan nana Kwaku musam opito eye beba eti asa fituru sei na se metena fie na mafama no nyima meta na kyiri kwa na yesema ye yipamu ye ba ba ye sere be ya nananom so ye be sem kina amana ko all over the world around the world amo bia be sere nanam so esitie eye ni aya nana Kwaku bonsam kofi eno na dodo na ya ka ye fidie so de obi abete ne nka obere konfo anoche ebesom asanteman ko ye no ni nsia na mu ene nana Kwaku bonsam dodo na be friend kofi ayabosom kasia wadano wo asanteman eso yawura wadama na yesi afiru from enhira ben ena nananom mo kradiama ya nananom ahemfo ahema ene Ghana man nyina yesre kwatenten nyansa ni hunumu de mena kro bia asate kotokote kokoso King Solomon say nananom entere na chiem oma na nisu adi hunya kase na amahi na omu ye garamse ni de nananom so oma nsa oma nananu tu oma ka yes oma dodo de mra sentima bibia nya sentima na abato ye bekwa kotu ikura no ebe bia afisa ne no bibia anya boko pichemba busuoma matiruma makaoma na bia to na kwam fefefe eyeso nana Kwaku bonsam na watene kana wo hwa no enche wo besi fom yenim bosom kura baba no no nso ne bosom a wanyiri awa asantema mu no wakyere ye ono de osi fom a bosom a baba bia wo kyere aduro wasan yare wo yi musuo wo pra aya asan efri nipa ho ye hwe na akonfo a wo edwai mu nso de wo pedi onim asa aya nana Kwaku bonsam aya kofi enche obesi fom kwaso ala TV no na ubewu nana Kwaku bonsam asa obedi ni wa kofi dasi ebru yewura dasi ebru sa uguso ehye ewo ententan video yi so eye sabia nyado ba bi dia wotimi nchen eye nana akosua wusu a obrempanta akojo ne yere ena wuhu no enne awia ebre yade ne behwehwe nkomo ni abuza obrempanta akojo ne yere eye akomu ensem nana akosua wusu a yabu wakwaba eba ententan kasie aso wadama ya akoma ya komi afiaso afina kona wieye musia mo prefri asanteman so edi eba na wo mu a na enye ema asanteman yo meda wasemi afiaso krono adoso asanteman yi mu kontompo no kreni ho pese mi nkumnya eno na aso kwaw enne wo se wo bodwa no wo presa musuo ni nyina se be ya ya fancy afifu from na afia ye besimu ebe ye sika enhira awo ene yama bebre na yebeda wase na wadama wo ye konfo na abosomo wo so ide ye buza se dwumadie ene wo besi fom bosu mi besi fom ana ene de me ho fa be eti bosomo ma ene de na se no ho fa no bosomo ma mi tumi nkyere omo ya honhom o metumi afom abrebia ai sabia nyado sadia wo hwe dwumadie no mu ebie no eye obrempanta akwadwo
ne Komfo Nana Akosua Wusua ene na ye ne no etwetwe enkomo yi yegu so ene na etwetwe enkomo ene na abosom ne bi ma na kwaba no mo achia no nana ne wada ama afia ye besimu ene ama pa bai na nananom abosom ewode maye ye ne a ye som wo mo ne pa bai no mo wode maye oh afia ye besimu die ya ye som nanamu ni ye som mo wo no kurem ye som mo ye no omo wo ne ma bebra mo de be maye omba me yesika sama ye omo ma tamfu nyaye omo ma ye nya aban asem omo ma ye nya ahimfi asem afia ye besimu de eye nhyiranko anananom ede breye yo Nana Akosua Wusua eye ta akwadwo ebrempon na ate ne nka no nana
Abuzia nana da kwano no. Abrewa wakomo bru mfinsi aduokron no no ankasa ne mfinso bru ha ene aduonu. Ne nana aye frense dakwa. Wono na suma na ba osombosom na wodi eye enkunya ewo badwom ho na abuzia ye di si wa hanom na yasore so. Wo hwe wo ma won tunkunso usi afijase a esima bensi numpe tasi wo ho a wodi bedu won no eho ena Komfo yi wo a amwade ene ma wo ye no honde esewani ense kacho ayi Nyansapo kasa mfunyi so ya no subscribe no share na wa like ede amaye medi ni abusua panni osu aduo. Sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya